690834 and 0508 109773 0508 109773. I was for more for a jatondi I can go na yentua ya seven so. Afe na yebedo so ma me na sem ni ye pa na ya hwe ne me bia ye ne eburu ye ntiase so na production team no kan say ombema ne maami na kuma akasa wuti wo de na wonte nkwa de a wontimi nkyira adwene ye enti ye ma maami na kuma ye ne no enkasa na wonso omone de tofa enkyere na ye hunu nia eko omuno that's it. Got a job, Mr. Ushuna. America, your mommy, you do a big name, Cynthia, almost your best sponsor. Oh, my family. The party soon sponsor there, and yet some party. Me and Miss to this caraba, number to be ready, number to miss you. That's all. And then they have some pump, marketing manager, Miss Slow, and for some muscle crack. You toffee? Don't venture. It is my own cry. I did cry. The Shunus and Notion. No, Asem Mpe Nipa. Mo, but Nimrea, will be all crying and cool. I just enquire in San was. Our cars are warming in San Jose. Cynthia, US. That's it. Friends are big as US. Yeah, from a number, I'm a fancy me, I'm a number so. Mr. Mo, no, master. Oh, me Judy. Na I comfort quad was teacher so show myself for some reason me gina we. Na me gina ha na me control myself. So maka no so for senior. Me that's it. Me that's it. That John and Sunny abako ma me issue am say producers in mem na. Ye hwe na no ye tran ka oba anwonani bi case a. Oba anwonani bi case bi akatacho ye tran kan ya be ma no. Ye de ne tu ana manfo kanfo say ne ho ofe na wa ye sa no. Ya one oba na wo mienu wa to pia fagan. Ya ma etiefo aso ate. Oba no besi ne be ma no ya doso na. Na emom me ne anwrafo mpanimfo bi edi nkomo ne edi kwadru baabi. Na no me kache yaro utie mi a me chiawo. Na no me kache no na me kache se nsem bi si a ya na ehia omo. No kire se obeba. Omo beba no omo de omo wo papers ana ai forms bi a e kire se asem si a ye mum mo masonte se nchechire mu kura betima ma omo ayedan aba ba chechem ne wo kwan be fa so etisa oba no be man be si ne be man wato pia fagan ne mu anrafo mpanifo eguso e ne omo di nkomo se ne etie bia no e be ma atiefo edan aso ate eno so da ho abusanfo mami na kuma sister ama yen saka no na ye pese ye ne kasa ne etie na sam sister ama ye mo adwo ya jaw na ho te sai ye ho adaro sister Monica wose mobusua no e de na fakwan bi so a anye ne de wo ware wunua be ma ene wo mamu mienu oba baako be ma baako na wo maame akua de wota na ni saa kozi se maame oduma ko wodi ne kwa asama do na maame baako de ne wo US one de kwan bi no oye ne yie ono de sika ba beto akoda ne din ne ade ma ne manyina atoto yie na nani na prekopo we ne me ya kira kwa ya say yes o maame na befa be man de ne ko US anya bone de bet say obatai ya te ne bate chem de na ko US na akoda yi enhye ne maame kura nso no aye maame ya papa ba ko aka nso so onso ya ma no so de ne ko nkran ya sabi anya do a woni fie pote kura ne bai wotimu ensem mi no de abedan Sompa 93.1 na said ye ye adwuma no ye ti wo de ne ente nkwa de a ye bua bia enye yie enti ye frɛ wo a ye tie bibia afiri ho sɛ eye dai ɛna maame kyerɛ sɛ busua no adi na boro saa Mmrantehene maame me pa cho me de ho adinsro me da wase bebre nanso am sisi ano me akra no muso mo ya ade bia ma ya me ya aya me ya ne se mo frɛ me
mo frɛ me no na mo ka hyɛ me sɛ nimre mo ne me bɛkasa no na me dware me baayɛ no na mo frɛ me no me frɛ na phone na du afei de me hu ya ne sɛ mo dia betena ama friend say Naomi any Monica any kasa and some of na yache say the person what can what can be Mmrantehene dia asem bi na beka that was it sir ma me de ne yagidi a anka ye mfrɛ me kura me kasa me say dia what can ye no kura dia if you say ye nte momo side of the story and ma me say nipa mienu hie bonkura ba ko na bedi ka kasa ansa na ofoforo na kasa ye kura badwafo no obi an kasa me ma badwafo no kwa se obi nkyere na adwene wo ho ei ma me na so no ba e wo so de asem no ba na me kan chen se wo ma Mmrantehene me pa cho yo me da se se Monica se obetimi ahwe Nyankopɔn hata hweli a won ne ton so bo awia ma yen na ose yenya bewia ne ba Nyankopɔn hyira no se ote ho a me pese odi ko na dia mi kan Monica otie wo why me pa cho yo ose oyo ba tanya se bimpredua san yakunu enso jani yam pa na wose yenya bewia ne madia ni Nyankopɔn mi jana Mmrantehene oba kan o ya ni dia wo hen bisani se enfie sei ojidia no on bidi ade oni baby omo Unim, Miss P. Sana waka Nebana or say Yaviano. Mmrantehene me be Abeka. A crana one cram, then cram ma Corano. Now Corana Casa Efni Kaba. Now Oba, me didn't pass. Fine, nobody get on the phone about one. On Chile, to be on fire for me. Somebody can me fra plana mo fi oba ne pinkan aba oba ekwan ofa so se ye ne pa no onka ma abudwafo ma me pa sa enye sister Monica na wo akwada no ana Mmrantehene ya wo obi a wo ba na obi ohweba oh ani de se oba ne be ma wo a be ma na hwe ma no nanso se be ma na firi mu edi se bi abusua no betimi aboa o mo boa Mmrantehene anya se ebia wo na mi bisa wa fam oh anya hwe ubisa me kura anya hwe se madwuma anti bema enipa mienu wo a ba akofo na hwe ba na oh dabi no ni na hwe ba ai anti se bema na fimu enfie be aduonu ni a enti woni ba bia wo mate se wo se wo ba na mo de nkwada na doje tie ni yi o maame me de me ni hobby sabe me ntimi ni ho adanse o se biribi obeba se obehwe ne ba bia na ne o maame na so ntokwa biribi obeba bia na mo na so ntokwa biribi obeba bia na mo de nkwada na kosie biri okọ school so okohwera ne mayi wona free school ho maame na asma ho karo nti maame sebe hello Mmrantehene me tie o pa hwani me pa cho me na plan na wo me hono yo me kasa me pese me dia plan ni na ye ba mo watch ma Monica le tam be ma ye tam ma ye famra ho na Monica akora na bakumase akora o tuma ka ma ba na bia nti me duru tuna no nu kra na okurum ha e di mo ta ma ye famra ho na asem ni kuncha ba na asem bi e wo ka bia na mo kala question bia wo na mo yo wada roma me da wasese wo de sa ni die no ma na me kire se empanyine se baabia chechira aboa no anase baabia mantam aboa na hwa na yesane no ma me na ma asem na to amanfo anim tie pese se modi akwara no ba asem no de akari nyina akoso ewo me cha se ye no ni ya no no ye ntimi na mesika ni tudie ya frakla no ye ti asem na na frakla no akra say na si one like a mumra na bia eti my time e kira de beba mo na me me say sakoda no beduru a anwumre be no numbre na ye behia mo ha na me ma wate ase se ma me de asem na famframam enti se ma me de twa atoro na wo kan no kore no ye pese mo so mo asem no famframam me ehunu se ma me sebe ahohwisem no obedi kire amanfo ayetie me pa cho why Yati, mo wo fa hen. Ye wo so me Old Town High in Room Hotel.
enche ho pa Nti eduru ani ebusa se ani ebu. sompa ubisa sompa driver bia ni mate bia ni ho Mate. me da wase Ya ne tena wa. anwumere no numu ko no nsia no hia mo na mo aba Me pacho you. be man dey some so US ho Aye. okay oba na owo Ghana no wadi mfie sei 28 years. ai ene wanyini okay me pesa mo de no ba na ono so beka de weni me mo ba mo na mo bekasa ba ne de na wo se akwada na onim ne maame Odo obana sama me so onim bana bana se ni maame amobetie onim ne da da ma na obana obi anim ne maame da eh ende se nkwara na maame ne hwan me o mo maame na kasa no yo vidase pa enti wadaroma nyampa wachina yebehwe mo kwa why sana na ne kasa no why yo oh asikura asi de wakasa de oyema we de anya sinti ye bompa ye se nyame fa kwara no meduru asomdwem na ye nyina ye nhia why ya te medase pi yo bye omono asoro na atiatise no atiatise na ayese omonso abeche omodiem so no mo so otna omo ba ye be cheche we ha no ye ba bi a ye kire no makakra katacho sa asem we unse ebi esi wo efie no ho a ama sa asem we no eyire na no ma we basa na katacho ya na ano odin na ha dwen sese no maami ya be kana sem abusuan so akirem na omonso no chese wo kira no omonso de oba no ana akola no beba ha na oma kire se enu ntini ye mpre ho enka se ye bua bem ne ebuafo emom ye besua de wo kakra ewo mu me ka se fie no ho a maami bi sa de na semba wo sa similar case ho na ekowie no de kosi ya ne se akora no kra de ye de ne call Germany enti Germany na akora ne call no ne wakosua kasa foforo ho katacho so be kaya me kofa wa da ye ni adamfo Dutch lady de maame na no kire German kasa no ama ye try ya se woni akora no enkasa wo Dutch mu na akora no enkire se ne maame ni betra studio su se ya because maame na no mamu odin na kwaye fa so akora ne kodu abroche no maame no wa hu ne ba no na de ye kan makase omoso mbebanti yen ne mum ye suamu ade kakra de me pese me ma obi asote se wo ye ba tan wo ye oba ana wo ye bema enu ti na sase me ye ana ye tran a oba ne bema wo adumre bi ana bema samate akwara no me ma o ma me hu ne da ebi na asi se enuanu mbeba omo beka si kire ma me nso abetra wo ka wo na oyosi na wansansi a na okira na ye be hu emum yehua mu ade kakra ma wo bibiara sebe woni oba wo ana ne be ma wo nipa nye aboa na sebe yaftase na ofom maami ya betra se ne mamienu yebusa se enkura no maami ne hwan yenua ban so se omo na ye me maami koche switch akwala no yedan a baako ene wo akwala no na de pese ye kan nyina ne se sa no ma ye koso wo Ghana ha ano odin de ntia meka sa ne se katacho se wo akwala na akwala ni hwa na okodi baabia me meka me bucket wa yi me nua me ye last born Canada me de akwala ne to ne yire na akwala ni hwa no e no mo ye o majo se nkompese o befa ketwa no ode ne ye ne ode ne ko abroche ni ya na akwala ne ko no ma boa ye nua no mo e wo kwan bi so but ya chance ne ya dwuno ne se no ampa akwala no betim de na kode enye bone kwa so na mmom akora no age na ode ne ko na nyame ampata na ebie wankohu ni maame ana wankohu ni papa kenya bone de na ne nyina gina nipa ne wode ne ko no so all the time no one akora ne be kasa se no mama nkasa ho maame wa broche obi won so a wonka obi anu akoye ka wonka na akora no mo na wonyini no woni akora te efie na wone ketwa ne se wo ka bro wo de brofo na etete na enu tam akora ne nyini no brofo na e de wobeka wodi anwona na etete na enu tam wo nyini no anwona na obeka eti nkora no se ye mo so sa de wo ko baabi se ya brochire o se ya ha ni ye ma ba ku nkohwe na nyame ampata na wo ma wani amere a katachaw na se be obi de o se kan adwa nanka ebi na asi
Sese maami na sem wo de betena no ye ne anyi ni kopim time a wo mo beba wo mo so ba beka wo mo so mo de akora beba eboa na emo menkora ne nya nte se mienu ba ko de so akodi aburuchi na aka ba ko sese no do wa no kwampo de nka na sem no kanya den na de wo kodi aburuchi na ba ya den na ye nwan mo se ochina akora na ba na emu ye de omu gina wa se maami obehu ne ba kwa bi so no kata chaw akora no obi anu wa nunu no ho a ono esre da yenim se ayampa se maami ba eye nipa ana de be kire se kachi anawura wo maami ni o na bibi senti na de tie nie obi so akatacha wo wo a ekwan bi so no na sebe wo de ade bi take advantage se sebe ba ma ni wuye no ene me so kura me mpe na mahwe no wagya akora ne sawram te se de ye nwa ba yi kan emom se eno so koba sa de ya na gya ade abufuo ba ye kan we nkra picture ye beda afidie su a ye kan wasemi nkra na omu hwehwa ye musa se ya maami ochira kra na ibanti ya yesu emu ade mu amutie yen se obi yesa mo hu de asi obi wa ne wagya ne masa na wato nkra ne sawram ompa hwe ya betre afidie su enche bia na yenwa ba mi nkai amafo ya yenwa ba be betra se ne ma sebe bema atam nkran de ne ko odi ne ko gya maami bi so obeka ya emma nkran miensa emma nkran picture de beto so ne yete na obi esu so oba tan betra de sebe ne ma ahofefo miensa na bra maami ne ko ya sebe bema ne tu ko odi ne ko gya maami fo bi na maami ne ko fio but de du mre bi maami na mpa nhwe anya serious wo ho se maami ne serious no ko to se sebe nkran ne da man home ana omu so ma beyi nka kwa bi obefa so bia ko beyi no na nso maame ne kwae no wode kokwasa ene ama fofon edane ne kwae ebi asam na ye kan wa wote saa no wa waji obi ba woni ba ma wo wa woni oba wo ne wate akora no se memma ne maame ehu nkora no memma papa ehu nkora no ebi ni sese nkora yo madwen no akodane ye nwa ma yo mo kan se ye de nkora ne begina wa mo de nkora ba mienu asam yansa maame nhwusu se de bani a maame abade ne wo Shon, mate. Kala chompa chome da sina maame na asem na ya maame asem ya wote ya wo kan me abrewati ade. In fact, the other side nen kasa ye manti ase anya adwuma nso minjindi. Menje maame na asem na wo kan ndi. Sabi oni mantam foforo mu ana se ontu kwan kwa ma oman foforo so. Owo Ghana heya owo Kumasi ya na enkwada no soso ewo Kumasi heya enti na o starting na ya otoa ni nkrobo no so no na mimi bisa me ho sa so no o kan bibi se sabra na miswa yehwe ya maami mfia me nim ni mfie pote but obe keka akwadua na the first one ya 30 years idie aha so won tama se do sika se me satana miswa onya biasa ai Bema no so bema na nya 30 years. Ah no ne se sa tam na owo nkwada no o papa free mu no. Na o 50 years kra se 45. Me ka se me di madwin susu a o kwa ba aduonu. No na to yem hisa na eje. Ai e bia no mpese o de beto dwa. Oh be 50 years there o be ben ho. 51 yo. 51 that time no 20 years. And was say me 21 years. 21 years. Son on be man first one or 21 years. Yo. Enti akora ni nya be 4 years no so wo be 25 years. And was sabre na wo swa maame na okwo na maame na ye ne kai. Ena oja nkwada na chidie forever na asesen ya up to date nkwada no wo ho a anasa akwada ni gina ho a ohun maame no ema maame no so enti me identify say me bani. Because maintain ya biase other side ne mekasa me maintain ya biase fine eno na me ne wo ya adwen se that side ne mekasa ya won ten ya biase if you say omo no eye ne ma mi no either say maami obu nani gu hwe se so ko hwe ne ma no so ana say maami no okọ a omo ma ne kwan eye nse mienu because se okọ hwe ne bai ne de ma ne pan ne nkonti magu no so a won temenko etora bia wo koda obi ka obi enkamanya wo beko wontimi nkoda aka no enti maame ensem ye mienu ena me kire se maame bu na ni gu so wa mpen kwada na kira kwan ana se
Nkwada papa nkorofo no ama kwan se maami behunu ne ma. Kada cho me hu adoption pepe bi wa hase no. Na etina me ka sa other side no e me kasa ye. Entini me ntini me yankasa na asoba no me ntini me bi ase. Kada cho se wuso a me maami akoso edu fie. Sa ta me wo fa ho ede ya oja me ho abasre so no. I was just be 4 years. But be enfie bi achi a wo baaye no me kai no. Ye won kwada bi wo a sister ya ka se ne mama yensan a enche kro betena ase no mo a ne papa besesa nkwada no kọ abrochire wa abla wanka ankyere mami enkwada ne hu mame na wo mu hu no omu oja wo mu ho na omu te omu hu no na omu susade but omu hu se omu mame ni akwada remfia asem enti no se akwada ne begina ho na mami begina ho na akwada ne hu se ne mame ni no ehwo no medwene ho a menti ase ma ne nkosi ebetimi aba se mami kumasefo ma ya omepa ho fade dodo na ne binom no ebia na oka ho anase na mami no na ase ba na asabre wafrim yankopon fa ne kransie ebia wono na net ata na mebi sasa so sabre no osi wo swanti wontimi nka hwe sabre ya wanya 51 years nti wonya be 40 years no na wo so na 10 years ago no edie be na anamo be na wo tufa ho anti enkwada no so omu gina ho sesie ya obi antimi identify no ho se bia me mami ni anase me banie kada cho be mo adaro mami ntensem bia senti se omu aba no ho ba se nyame ya adom a wo mu beba wadaro ma yentwen na me de kama adwene se yentwen nyame ya adom na se adepa bi kyen no wode dom ye ne a ye be hu ba bia susuan de bode hu no ebe kwa akofa because enema we na soba no medwene kwa ha se no be betimi abase se e na betimi so abase but upon all that no mami 10 years ago sabra na ne afi 40 years no ye de na ne ma no omuntu minya sure se na o matu kwan menya sure se na wo matu kwan ye debate kakran ye nyina na yemfa nhye adwo otie ne wo mu asem yi sese akora ne begya ne hu ne man doesn't mean say nya ne maame ne David ono na wu wo mu na me se me hu adoption paper bi wa hase no ya court ayi commission of oath panyi bi nsa sha ase enti na me kasa menti ne maame kita bi se ne nana no e na adopting kula no na emunsam no ntina me se we se afa ba ko adopt obi ba wa bra maame ne so ni menti ase maame ne wo krata ne bi se maame ne na dekrata ne na maintain na maintain ma bia se ni pemu no ojai wono ma na se ne se e bia on fa nkwada no no o montena wonte o mo ne o montena ana se bia wono e bia na ahofadie bi na wo pe na bia ne kuna film na ahokire bi nti no e ma ne de kwaye no ana se ye de pipa sem na de na ba mu na se no de nti e na wo ba no obi akwa afa yefunu na nkwada apiem ne wo se wo behwe ne ma wo se wo ma ne nhwe ne ma according to their walking 30 years first born or 30 years yeah second born or 20 something years ya enti ya me menti ase so omo nyinyini krampo no enka omo hwehwe omo maame akiri kwan ya na e di opportunity ne see enti na make us sama other side no wonu mabo no ho ba se nyame ya adoma wo kire beba wonu ba wi na me de meti asem na see for now menti ene ma bi ase e fa sa asem we se me da wase me gidi se nkwada ya ni fredi no a na ese mo maame ni a sakwada ne maame wu ne nkwada abrim otuanofo ano a onyina de ode ne hair tete no etete kokoma no etete etoma no ono onim sane maame no so tiasefo de ankoma bi ankoche ne mu se ye ka kire o maame ewu a ohun na kire da enti ebusuafo asem na eda ho no e very very dicey asema gidie ne makola ehun sare papa ni ono maame isi a wonni hu video uni hu video bia akula nso kula no o sua kasa mama obi am from mama manenti but ono an kasa be hu se wa start from mama me da se o ba kwasi akwada bia enka won ne ho a na ofre wo mama but onyi no mama na ofre wo nyama bi o ha nyame de wura nkwada ni mu just like that yeah they am frɛ mama me de frɛ mama na ye frɛ papa mo na mo frɛ daddy ene mama nso enhabe be cry from my sister yo be cry from my I say onyina de frɛ ne mama ne saa na obeka abusuafo asemi ochina yebehunu no kra egumu adoption paper no a abamu no se obi aye nkrata ate akoda no pa cho nkoda ne mienu no ya adapt wona na se omo mienu nyina adi na wo ya omo nana no so na e kire se
or adopting kwadano. Asem wo mu o. Emela ode maame no according to people no so no maame ne de ne nsa ahye say waje atom say kwadano yes okay ne din adopter you know maame we aware ekwan bi so okay ebi a ya nkyere krata ani mu ankyere no o man ka bibia de o mu ka ai ne say be ma no ewu enti o be fa nkora no no do ma ko enti o mu me ekoye krata no wo high court enti e free won ana maame ne soma say ye fa nkoma obi e won kran enti e de koma obi won kran enti e koda ai wo de say airport wo ko tale ne so me ye kokoda e ti ade tin ye no e no me ye ko SIC ene ye ko bubo pipesi bi o man ka bibi sa nkyere me minim ho hwe ano so unti say wo call police station na ye twro wa no asem a ye twro no brofo wo katwi ye twro no brofo ne wi a ese wo translate no twi ana krata no so no ketecha omo atwere wo so say omo ma obi e kire mu wo twi kasem e de kire maame e ma wapene so de ne nsa Jesus anti dia what na me se maintain ya mama jaja na dai ebia na nim dia wanim fa krata no ho hwe no e na ebia wo de calm down mama nya bocha na dia mama nya bocha wa sa o man ye ngui o mo mama so nem e na moja de boja you are the biological mother opo bibia mu no ono na nyin sen kwada no e wo wo no e wo musa ya wo obi ma obi fa no hwe no DNA asa nya ne mano no a DNA de beba so e na nipa akra ponso dia fonso wo nipa ho e bia ne maba ablem no ne ma bi wo ho a wa nya ne ye wo ne kwan so e na bia ma no kosisa ba ne nyina mu no ye nipa e fonso wo nipa ho ma mi so won koye a be bia de ne kura beto no dua bo so ne betima ne nyina mu cha ono na nyin se nkwala no akwara ketwa abaya na wogina ho no ma mi picture pa e da de hwe na no fafa ani na nim dua no what the yamano pompono me de me say maame na wo ba no no wo bi ka obi ka pa je say the agina people so me ati ase say ye kasa no e kire say maame ne mane nkola no maame ne mane nkola no ai ne na no maame lande na fe yanko yanim kada cho de American sia ne say sabi enyin se wo ho ne wo mu say ye wo eba e ma obi e fa ne tete no anase obi kula tene say me hwe no na me no kula nso no katacho maintain ye ma biase se me ankasa me na adwo adonko ya wanya ne ba bi ko nyankopon fa ne kransie se me maame akwasu adufia wo me na se me na hwe me se wo fa me hwe me na se yakwaye nkrata to so se me maame agyan me de mama me na what does it mean e de be ntiase ne wom oya me ame nana ena me ame maame so na ne maame na me maame so ba ne me eti sa me na na kula po hwa me a edie ben wo se ebusu eti edie ben ti na wase yakwaye krata edie ben ti na wase yakwaye krata to so okay asem sabamente woda se eti ni nyina mu no nyakopon ya adoma na ochina ye obi kan ye obi kire Sompa omo ba no omo be kan nsam wi a ya so ne de betoto ho de e wo ya adwemu no e de cho de betudwa obi anso so eti so for bremo yo katacho medasi na asemu no se de asemu na si akwakoye no akoye se maame jade wo ye no afenu mi ne edi nkomo nkwara no mu wi omote ase na wo ha na katacho se nka abrochire be mu dia kan hye da nye problem sa se abrochire be mu a Ghana de problem beti ase ba mate se wo ko abrochire ntra me kasa no asa wati ase bia nya no kole na krata so me nye hunu wadawroma abroche de betimi aba so de nam kebu ya ebi so anu okọ e ne ama mienu sanity na ye tu furu kakra no na me kire se abatan a yakopon ye omadum na be ma be se wo pani omu wo no eye omu sinkete na omu nye den because obawo na se wo di akura ne koma be ma ne maame a katacha wadawroma ye de mu odin se wo saka baba ka kire ye wo so ye etesi ye no wo breye na emu se wan kasa wo maame no wo ye na dwen so wo hwafa o ye na so hwafa yeah on tete no na wo nyina obadidi ama ne bia die no ebeda ye na emu se wo oba ne maame de a eya ne boa ana first one wo ye no wo de ne koyi second one so no eye de na de ne koyi
wadawruma menka sɛ wode ne kɔyɛ suade kakra mesere wadawroma wonifo na ɔsɛ yɛne atiefoɔ nyina na ɛwie enti yɛbɛsrɛ atiefoɔ sɛ saa yɛbuawofo dabi ɛna yɛmmua wɔnoma ɛba nsofo suade yɛ suadeɛ because deɛ asie yi sɛ ɛyɛ adeɛ yɛ wɔ wo maame ankasa meka wo ntene sio sɛ ɔma no bɛkɔ abrɛkyɛ ɔmbɛtena ɔmbɛyɛ parliament ɛbɛ mu hɔ a totogum hwɛ gum saa bɛpɛpɛ enti yɛbɛsrɛ ɔn yɛwɔ ma no bebree hɔ no mu a ɔma no yɛ den wokɔ race course wokɔ kagete Dubai wokɔ bi a central market ya ebinom no yɛ di ɔmo no akyɛ ɔmo ma ɔmfa bɛrima no ho bɛrima no wo ne na nyinsɛ no sɛ ɔso hwɛ no ɔmfa ho obɛdi ne paa hwɛ nkɔdaa no ɔna ɛkorɔ no enti yɛbɛsrɛ sɛ ɛbɛduru mmerɛ bi no na ɛkɔkɔyɛ sum ne yaw because yɛtena fidie so akasa asɛm no so many times obi wɔ ne mu ɔne ɔde ne ma kɔma obi wɔ ne ma deɛ yɛ kora sɛ ɔde ne kɔma bɛrima ne maame a na wɔa wo sa so wokyine hwɛ sɛ 10 years batch no wosim sa kɔkɔgye mba deɛ wo nsa nka ɛti yɛbɛsrɛ abaatan a kada kyɛ wo nsa bɛka nso bɛbrɛ o wo nsa bɛka maame ne tete no a ɔfa no te sɛ ɔno ane ba woba bɛgyina na ɛne ya te sɛ pɛpɛ na ɔka nsɛm so gu mmɔfra no adwene ɛyi telenovela bi maila mo ne ne ba ɔno akwatia ne ba ɔsɛ maame ne sɛ ne ba ntimi nwale akwatia nti no ɔfa akora de ne tu kwan kɔ ɔman foforɔ so ɔbaayɛ no ɔsɛ ne ba no ɔka kyerɛ sɛ ne ba no awu ɔsɛ ne ba no kola awu wei ba no awu ba ne wa no ɔsɛ ɔne ne nɛteɛ natɔ nti kata kyɛ yɛbɛserɛ yɛnnwa maa nom wonya wo na bɛrima no sɛ ɔhwɛ wɔ mfii no go moving forward yɛwɔ dwuma na hwɛ abɔfra no sɛ wɔnkasa woyɛ mba bɛrima no ba baake a wopɛ afarema no wopɛ so agyae na nyɛ saa na sɛ wokɔde didi agorɔ bɛduru mmerɛ bi na wosu ɛti yɛbɛserɛ tí o sɛ akranteɛ ne owuo nkwa agye wama nkora ne bi adi paa asɛbo ɛti yɛbɛserɛ yɛ nnua maa nom momma mmɔ ne nya den na montotoɔ mu ngu ama wɔadi bɛgya no ɛna sɛn wohwɛ ayiga bi a wawo yɛma ntam hɔ wɔgya na asangram ɛna ɔnam na wɔkɔ wohunu bɛabu so meni yɛne ntwa ne so sisi agyegye sika ntɔ adwane ama no a na akora ne nam hɔ so na wɔnhwɛ ne yɛ na bɛrima no ɛfɛ akyerɛ bɛfa no na wɔde ne kɔma ne maame a afei na wobɛkyini aba bɛhwɛ sɛ wɔba yera eti ɛbɛsere yɛ nnua maa nom mo na modidi mi ebidie mo na mohwɛ yɛn ɛmaa mo na momyɛ yɛ mmarima o enti monsi nkete sɛ mo soso sɛ monyinsɛn na mowo a monka nkora nhyɛ mo yɛ na momfa mogya ne mogyahyew nhwɛ mmɔfra no momfa no nkɔmmɔ obiaa ɛkyɛw no bebree ne sika nso wɔmohwɛ mɔ o obi wɔ no mɔtɔ atadwe na ne bɛkyerɛkyi nso ɔhwɛ wɔ mu nti ɛbɛserɛ papaapa okay abusuafoɔ mo yɛnkɔ computer so awiadie mmra yɛkɔba sawa edi enso ne gu fridge mu ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kangen akalan water ye gu fridge mu de acid wompa aha ofa be ye no kure sanse nsuo ye no mu ayare saa me ne nkwadai se ka se nsuo ye nkwa na noa ne kangen akalan water eye nsuo a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me pese obi so hwe na wo sesa ne nsuo a wonom no nom kangen akalan water na obahunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane anwa woni padua no mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obia ba no mu su a ope kagin akalan water sa ope ndodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo nim kakra bi a wonsa nifa so fra number no wachira okwan 0241 449191 ana 0507 3794 74. Aji, mafuya meya. You say hepatitis. Me to ase, me sirimu. Ase why bi na ekiki me. Emuya meya. Sciatica any bone fracture no. You do Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Kosia Dua ya betrete. Sciatica, entimi, any bone fracture, no mpemu yare. Power Specialist Herbal Hospital. Ebe show me one. Entemukura. One must specialize was area ropa. Yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B, stroke, diabetes, akumemu yare horo, typhoid, awo, junso yare. Power Specialist Herbal Hospital. Koko, what the Abba from Fidie show me ye, and son of woman road and Anamano account. Accra or Kwabenya ACP Road was see power bar stop.
Kumase or for Yase, when it just bro, filling station the division and attack so Anaji Estates, Customs Road, Ghana have a Biobia will be Anfre 0244 54 44 22 and then 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B, Ayarisafi and Kasa. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Some sabe. I say but aboa yenkum bi da ne enim ne dwa aboa bia yekum bi pe bia no inu kwa fa so dwa good aboa bi wo kra dem frama na dwa abebie so asantifo nu mo de mo kum wansana we mo kum wotwe awe mo kum akranti awe abebie ye twa no to ne ano a ye de bi fra beto ketre maso tiri Emwa kese nyina ya wo asisira pani akokono ene krobe ya sate kotoko anu modanye okay abusuafo yentimi nkase maami defo ne yentimi nkase wona wochina wo banzo defo no ochina oyusi na wansanisia ibehunu de owi abre wankuruma na sabe anya ado a yan ha no kwa efa so kan ya asem no ye sono kokora nyese bia ye bi twa bi adapa ana bibia tesa na ene ma bit in the came uhunu me no se oyesofo no se Mmrantehene ge bia obetena ha no ne ma me pimo koye ne ho ade ama me ne ho hwe na ade ne wa hwe no Mmrantehene kese wo hwe no introduce came e program no mu obi ba fa twetwa no ge ne kese wo hwe no menti ase sa de na wo ye no ma me bufu kura o mi da program no kura tie wa mro ge no sa no and they want to be monisa I'm not my quite so good to me and some for him no and some for him yo abusa for mama yankwatia mame abe ewo abe heba clinic odi dwuma ho ye boni na akwara ni se mame na osaseke sese ade no nasem ne yeka kan ye keka kan ne binum dauto se sese ade pa die no kwasem ni anye likely say obibitimi de bedru asabusuafo maame abe no obribi pa obribi o Asem nyankopon asira no pa wa bibidrum nyankopon asira no wa bibidrum enti osese ya de no fabra etwere ya de fabra hania ne kokko busuadom ni nyina oba fichi krum ha obi awo kai prostate busuan ni nyina ane nyarewa aka no de ne said de kum de odi akina de odi anantia de wabo ho ka no wose fabra apatrapa new site ubesi apatrapa nkwanta hwa ta no so kwantempon no so baby aso da chenchire mienu bisie no presby ni roman usi ho na se wo kare wo ho na nipadua na ho de wo mu a wose fa gu fom usane from ho ano bokwa koto baby omo no apetese de ma bi nom omo no aton ya de
na uduru apa bi no apetese na wo bobo no akono hotel chinchirinche bi ewo onsa menkum yo oso sofo be ni hotel bi ai me kura me ya advert ne kura me kura me ni hotel ni din da bi am si hotel chinchirinche mu bi ne bi ko bi so yo wo hini wada woro ma on bi wi eso akọ ho na wo ko ana ya de hotel ya ho jebia hotel ya ho jebia bacho guest house the way katachosi dabi ese ho ko aye bone wa ko hotel pe wada hotel hotel de mata bi da la wo bre so for me bi so asma mensuru why la wo bre on ko wada hotel da when the hawk will be at the hotel. Bacho, member. Oh, some hotel be Ohio, Mamma, you won't go that way. Now go with the hotel there. Me body child because he be an aqua. So, I'm waiting. That's what I am. Oh, you. Abusia udru hotel hwa nkwante da nifa no a abosa penti yellow san won nifa so hwa no kwa yarsa hwa ne wo apatrapa new site wotna ka mo so a catcher driver na mate bia unu passenger oteka no kura no wonim abe heba ne junction honom Omo ara na manza so sa katacho mini mi ane din komo ayo that's omo me na me hu si pro o kan se wada hotel Asem me che hotel na Asem na wo kan no se emema mienu na hotel no sa na me sa na tie emra no sa na tie na minim di ndi ono nko ane mema kwada hotel lo musika asa but so when was sister na mo na wusi kesha se untimi high hotel na ha ensa high ha ti wetimi na kwose one bed when was sister share one bed ya enye offense enye offense yo okay ya o de enye no daleta kra de gai na mo ko da one bed enye one bed na mi da form hotel e da form asa budget yi ba ko Obrenate. Nada makasa. Mama so makasa. Nada menti. Nenti just wo kasa man ti men kabi. No. Ose oyibe shit se form. Oyibe shit se form. Na me sunya ba ko to so. Na dan banu bi ani. Na me dara tambi fele no. Na demo. Kasa jo. Ba sa mo nyam chemeche a. O tie kura. Oh. Ana no abodi. O me chia no. No. Kasado don top on oh we dey anya boni ochia na anya boni man am say kasado don top on nti wonyai abusuafo abe hwa na obi ehwe de samo ko hwa bebo nse mama no maame no kai onfa ayade enye gaba yade onfa nya gaba number no ye 0243 34 53 92 0243 34 53 92 and 0506 46 02 08 0506 46 02 08 me the way FM na fe majema home na jatonde akarachi ye de abremo akokora mafia sini no eye wayosi one ventures one tarawa media na akashi ya mu na wode akokora mafia sini no ebre mafia ye kankama mafia ye kankama na akokora ye kankama ano den papa sajazia usunye jume waso opesede o o wada hotel da Sompa 93.1 besa obeda hotel and sound wo wudie me boa yeah hotel de aya branch area ba omis obeda bi sound wo film abusuafo sa series no enye full movie 30 minutes pepe tie na wani beje ubesua de ubefa adwene pa wa kokora mafia sini no mu hodo wonyina faako oye bigum saa
eti bobo na hwe bi echa kwantete wayosi 1 kuma wu stars no wo mu mpa wayosi na fe akabeneza kwakuma no na konfo colleague na ankrofo se ru mu si display wo series ni mu no ano oden memene da bia anwumna no nwotwe ne fa ekobo no nkono 30 minutes eno mde yisi ni ukwe da bia awia no mienu ekosi no mienu ne fa eno mde yisi ni number abefre ye 0249 942 842 wona waso asene ewo dwumadie mu 21st clinic sciatica express kai oboa wode sciatica na fa ba bia de tia na tie fa ko 21st clinic na yenhwe ala tani no se fa ko konte taku nam taku bra yemfe se wo ana abe heba clinic champion lady Dr. Magic Dr. Esagro Extra Comfort Limited was me de mini eduru emo mattress papa wo yare na no maduru wi a mattress papa na eso woda so massage wo kama orthopedic pa di mu omre di mu ode kama Extra Comfort Limited ba mattress ya no challenger midima for Herbal Center Dr. Tam Daso ebu akwa gogo na no wo ko pass la subsese wa ba kwantepon no mu o no sa yade de tam to so tam no ennu na campus pa ho odi for somewhere Power Ministry and Counseling Center aja be ma wo kejagum na dance bi epie ne ho no na ano odin pa se wa tini yabaka sagoro odi for somewhere oso no be bom paye only na beti ase se nyankopon wote ase abusafo mama yanko yanim ntantem so abajafo ato adwene awie na yede ye han ye ni han hwensu mu ye na asaman ayana kore mami watu nanum to se enkwara no de ohu na wo hu wo ache enkwara so hunu mami ya omu hu no na se de di ka kan no na nkyere se mami ye the biological mother mankwara no na nkyere se mami nyo no wo nkwara no emom ebi ana ye mfomsu wo kwan bi eno ne yehwem se mami wo fomon se wan hwe ne mara kyira kwai ana se mami be ma one ne wo nkwada no ni nchikafo no ena omofom se o mama mami ehunu ne ba ne ma mami nani na anye dene ana se sabi enya adwa yebu na pressure ne bo ne ma we ko ba sa ani ede na ye kan wani ede ya wode ko no se de wudi ko hia nani ede chewa sabra kunesi mema minu obi abe ma sori ni disi ani aba ku kontro nti asem dia ye hupa omu ya ma dia ye hupa ubusa maame se tinkola no o maame ya dia ye hupa ne se maame ya ubusa question se nkola no maame no o se nkola no maame no ene ne kasa eno na ye hu ho na ye hupa o sa to na ye hu yo ana de yo sa sebu enyame betima piem die ne betima piem duabo betima piem edomo fa nye lesson say asam na da ho no enya trasa eti sa word na show no na asam na ye hu aye hu pa because akwara no se yi maamefo be ye 10 gina wa e dan ya baako na ne ba ne akwara no aha eno de there's no doubt so adoption na say enya wo na wo enyo na emom wate no sa wona na etina na no na me na hwehwe ma se me na nateme no na me tina no na o say ye nkrata e de ko fa high pot o na ye wo maame de is in the same soup e won kwan koro no emu e bi mfiri nto ogem na emom ekọ paternal side de a ene de ya na asante ka se ene ekọ obi fie Sane okay. And say your mama or mama can hear be. Ana mami so gum de hwegum. Sa ekokwanse. Mami so da fom so. Sa papa no de ejakra. Me na ba nso no so de mama kla. Ayo. Si mama kla betse me, sa me papa mama betse me.
na bi one ne na net na e was what they call high court e kwa ye clatter to Sade e obi abusuam. Esu na usu na nye no na ye gina so. Abusuamfo ansane be bia homa no. Mama me akata fa. cho me hura ho obi a send the picture pa me nua be ma bi nkola nketo am ye no say ba ko 1 month 8 months na yira betu o magu ne so adan a se bi wakoye de ade bi a enye wakokenti no wadwa lai ene wa beto nkola na gu ne so ena o ba bia adwamanya sa Onsum. si akọba adwamanya Na akọba adwamanya. enkura ne de ha kora mpo me Wa na akọba adwamanya. ọchẹ be ma no oba na kwa obo adwamanya ma be ma na eka Ayo. wadwa lai ti wa beto nkola ne wa fa atade ba akokora nka ho bebo so me de wo nie brane de da ahom te ai me hu picture in fact me ra ho anwumre me ra ho I was not for some fama de be ma me ra ho Me da se. Abusuamfo no so ye nkorabata ba ko. Another be ma ko no dimension. o tie wo de abade won fa na asem na mra ye hwe ne yenka ma no Me da se. yenka asem Mama yenkwotia doctor akosua aduro ya. Ebinum frɛ no doctor duro. Ebinum frɛ no aduro ye. Eye duro ntia. Abusua sawo yare no be kyerɛw fe yi ase Lake Road. Bia Power Specialist Eba Hospital. Da chenchiri ncha wasie no wono. Ya ne Jasbro filling station di hwe ani mu a. Na onkyerɛw ba bi fon kora. Ghana had the abruchi mem hepatitis B bia. Se free Germany o, se free US o, se free Australia o. Hwa eneba ne bia so ni hɔ a wadan na chidi ama o come dairy mu a ni pa 43 na me refer de mama me no mienu de omu wi nanso o ka kire me say they will die da bia situation na duro nti me sɛ woni ya wo yare a maintenance ya nemekɔ o kyena mekɔ enemekɔ menisika enemenya kasika enye papa so na bi na to me no mienu yo yenko ndi se be ka ba bia na ma me ma sheme da bi yan ka ba bi sa yan ka ba bi sa David yenko okay okay be kokra se ne bi di kai ni bi hwa chire me de me wi madwuma nyankopon de mama sa asi so me wi fim pese pani wa na kola si na ye fe o da bi da bi na zo ba make yes se aduane ni fie ne panyi ni so akoda esu a aduane kakra ba panyi na asa gidie no wanya ho na fakenta akofa bia Power Specialist Eba Clinic. Oh, Dr. Kosu Edruya, obia bonisem amano. Obia bonisem amano. Hey. Me de man be yere command so on sare yade. Ma me ko na otewo no odidi na ba tele. Chi na say adai oso wo twene ho ane ma me beti ato. Sa. Ade ye sia na say ma me sene. Me de ko ma me. Hey. Me na men ko hobi o na pepepe na ne kunu afre me. Mmrantehene na ade me wife ko me yem de me pram. Ade papa. O si ma me ne waduro. Ma me no frɛ me sɛ Mmrantehene wo de me ko ene na ne no. Me na bi kura do sɛ me wo so don. Me de me ne ma kwa chini. 3 days about me kan banku. Hu pa. Me sɛ fa ya de bi akoso Dr. Kosu Edruya. Our Power Specialist Eba Clinic. Obi okoho bia nkono Jasbo filling station di hwe ne monkran so kwa benya pokua se ACP main road no so takurade Anaji Estate one Anaji MB Primary School ena edi hwe ne mu enu a wato apete mountain so bi ye Hebarton ne ye fe na akohene wo kwa na hu wo de wonyi ni sa duro no sa na ope wonyi ni kura sa duro no betimi age wa totoa ba ko pe na so we de me de hwe ade kai afei be wodan na kem na me ka kire wo ye nipa ho adwuma wo kwanu asa nyina so pa ma wote ase se boost immune system no enti we are stronger jirikajiri aye meme druja twa to maso a mesas no mesas adua ya heba mala mex no malaria dru honam ye bia beko cough care be break wa bia hawo na adua ya heba tonic no ni moje dru no ye frɛ no abridi abrada edidi dodo bitimi aba bia di pintim pantan number no ye 0244 5444
22 0244 544422. Upasa no on WhatsApp one ya. Fre 0555 79 78 78 0555 79 78 78. Say sorry ha House of Faith Ministry. I'm saying this is the first time I'm baha. Yeah, House of Faith. Who had the first time. Yeah, don't have brain. Yeah, that must say. I was here for Mama young me quant to one a man from friend. A friend for the best more with all due respect. Sir, and yes, we are a four and Tina, yes, Bremu. If you say you can't take the other side of the story. Name the one who will be pay. A BS you fee pay. O man tell krum. A BS you will pay. Nah. What's na? What's na ni benim? Okay. Mama, you heard you also. Hello. Okay. Yeah. Yeah. Now person. Original Nigeria. Over. Now person dada penina na. Odebi over. Obi azesi na utu kwa na say o fi amina medwa de yoza. Adaruma enadima de ngwahye ba bi na potira. If you don't have brand bi so obedima de wodi kayo mesrew. Odebi. Over the radio adaruma. Avere bisa se ho na bedima de obi a pejare nsa. Yo. What's number here anymore? Why? Back to my dear of my whole life. Yo, young co. I'm in China, bigger for now. Of an fashion, near King Police Penny, who food could go food here, Chifata, Police Penny or so for what you are bigger for. Smith Panasem, Miss Smith Panasem, go for the chief inspector. Medanasi. Chifata. Over the fashion, over. In a mere more television, and going to be the same bad here. Due to one or two things, we are ending our calls here. Due to one or two things, yeah, the course no ACHC. A month for all the messages, Ibano, and they been here. Yeah, very summer a month for tea. The screen also. Atabuachi. Me nua be maybe. Ono so na yere abeja nkwada na gu ne so ya na edi na ma obeja nkwada gu be maso. O hwe picture bia nkwala na da wo de ya nkwada no obeja omugu o hwe atade ba akokora ba na amfa bia nka ho besi ne. Kotebo mbobum kwa. Abufuo na ma oba ejai ebato be maso. Be ma bia sebe enya ado a wo responsible man wo hwe ne ma. Oba no nkoja ne memu no so. Bibi nso timi si keteche oba no so timi ye mfunsuo bi ma. Be ma no be kwa akoka no. Anso obi timi eja wo na so ye abufuo no ode asan kwala no. Atiefo mu che na obi aye bi o che obi koye bi no. Wo ye sha wo man na wo ha wo mo. Nkura ya ukwaje omo to wan fa tale ba koka nka omo. Be ma bi kura na se bi oye aban. Omo no oba no wo ha ne ho. Enye obi na wo ha no ne da chi mu no. Me kodwo ye. Ebedu brebi na ne nsada ne nse no wo pa cha se ye mfa nkwada ne ma. Pesa no ma na pesa ye nkwada. Ebi ntimi nsi dade na me ye bo ofere obeti akwada egu meso a. Na wasa aba. Ekomo na be kum nkwada no. Ketecho no mo mbeti nkwada no. Be bi wo na wadaje. Na wadaje be. Be na wadaje. Ketecho be ma bi wo hwa bi a obesi nkete ahwe ekwan bi obeye bia no be na emu. Eya na nkwada no susu se oba no sa oba akro no. Ohunu se da che no. Enkwada na nkasa nya enado bia mfama no. Ebia kasa krom ne be kasa ebia futuo bia nkwada no betie. Ene be mo but edopa se edokan no omunya enadopa emfama mo mama yentufo se eyere so paaso ekose denara oba ense se woto wo magu be maso bedu mebu behwe obehwe o tumutan bikra na oye abaya na abaya yi we oba ba ko be ma ba ko abaya be de na be ma no kola betimi atete no yo abusa for House of Faith in Penny for Adruha.
Bakatacho asɔre baako a idwane sɛ express paa no idwane papa everywhere you meet them House of Faith ma menchia SDA conference so for penny baako a wono so ewo ho Jonathan chairman Jonathan Owusu papa mechia pa na pastor Alexander Opokono so ye treasure ewo ehon so for George no so a district pastor okoma wonti no and ye no mu hia as the same ba ase no and ye hia so na chena nyankopon pa ye de amane nyina bebo mu it was a peaceful meeting ehia mu a ye ya asomdwe mu kura emom de ochro House of Faith ministry bedroom anim no wan fam panyimfo no panyimfo nyina ma omudi anka ho so for that na so man obema na kwa aba ajo okasafo ne hwan ono watrasi ye wura sofo memo akwa aba eja wadaroma we de wato bread ye na so megidi se me ye bo afra metena nim se de si afra no with all due respect that you ready shirao amen your friend Pastor Nicholas ana your Reverend Nathaniel Jabe enso ewo ha your Reverend Owusu and your enua bema yaw amponsa ana enua ba Rosemont and enua bema Yima do ran so we anim ho yetim and am the dream that's right dream pa na mo de buy okay sa sorry nyankopon asem tua wa no se wo boro no nyasam ketwa betie mo nkyerechire bibi matie mo nyam sam kan bebre